Okay FM 101.7. Yɛnkɔ Bono. Nkitahodie bɔfo tene de ma Kyini Amanyɔkuo NDC Ehe Dwɔbɔdɔɔ ɛyɛ Eric Adjei, Deputy Bono Communication Director NDC. Eric, makye ɛ? Ah, Kwame, megye wo so. Ah, yɛkasa a yɛakyɛ. Ɛɛ sɛ agya, sesei sɔfodie no ntu nnya mmere. Anaa meboa? Ɛɛ, mmerɛ deɛ nsɛ mewɔ sɛ yɛ anyɛ yɛ a wote me nka wɔ afidie mu. Ɛɛ, me ɛtɔ da nso yɛ a mehu anaa wo ne papa na ɔyɛ interpretation no. Ah, ei. Ɛyɛ akyea no ma me. Ah, wɔgye wo so anɔpɛ yi wɔtie koraa, wɔtie Ɔhu nti. sɛ, ɔhu sɛ, ɛɛ, Nyankopɔn Owura Akuffo Addo ama ne sɔfoɔ kora po no, sɛ wahu sɛdeɛ ɛteɛ? Ah! Ah! Hwan na kaa saa asɛm no? Ah! Na sɛ sɔfoɔ Owusu Bɛmpa wapo Akuffo Addo, wonim? Ah! Ɔno ara na ne wo di nkɔmmɔ kaa saa? Na sɔfoɔ kasa yɛ nyinaa mu, sɛ wohu, anaa yɛ a wonhu? Me de menhu, me de Ɛɛ, menhu nti mmom. obi a na ogyina ɔne Nyankopɔn ntam koraa na apo no asase yi so ne ɔsoro. Ei, Eric w'asɛm yi deɛ, asɛ woyɛ aka asɛm ahyɛ sɔfo owusu bɛmpa no o. O dabi, wose wose me papa wose mekyia no, mekyia ɔne n'asɔfoɔ no nyinaa. And I like ne posturing, wama Ghanafoɔ ahu sɛ nyɛ sɛ tae na na ɔtae Owura Akufo Addo akyi. Ɛduru mmerɛ a ɛwɔ sɛ ɔka nɔkorɛ kyerɛ no no, ɔka. But mampanin ne n'asoafoɔ atɔ asoɔden aboɔden awie nti deɛ ɛbɛyɛ biara ɛnyɛ yie. Mm. Ɛno mpo deɛ ɛnsɛ da nyɛ nwanwa because mekae eh, Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo awi no wie yɛ ɔbaa Glorious Word Power Ministries International ɔno anum tɔn mampanin mmerɛ a ɔkasa no sɛ ɔno deɛ ɔnim sɔfo Owusu Bɛmpa sɛ ɔyɛ very very outspoken sɛ ɔhu adeɛ no a Ɛmfa ho sɛ wɔbɛn wo, sɛ ɛnyɛ a ɔbɛka sɛ ɛnyɛ. Enti manpanin koraa srɛɛ no sɛ sɛ ɔreyɛ biribi no, anaa amambuo no, sɛ ɔyɛ biribi na ɛnyɛ a ɔnka. Enti mpo de nka ɔbɛka sɛ nka ɛnyɛ foforɔ koraa. Oh yes. Ei, ɛnneɛ manpanin werɛ fi. Yɛn na ɔfa akyire san kɔhyɛ agradaa akyi sɛ yɛnkye papa ntom yi, anaa? Oh dabi, ɛndeɛ wontumi substantiate nti ɛndeɛ Oh, ɛyɛ ɔmo very, ara na ɛhyɛ akyire, gyae, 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 oh gyae. Adɛn, wosuro anaa? Dabi, mensuro, but me, me, sɛ menni empirical evidence bi a mede bɛkyerɛ saa. Ɔmo kɔbɔɔ pɔ no wɔ sɔfo baako no birthday no ase wɔ Kumase no, yɛnim anaa? Yɛde yɛnim, ebia na wonim. Sɔfo bɛn a? Oh, sɔfo yi a ɛnnɛ ɔno na ɛyɛ vice president sɔfo yi, wonim no? Um. Ɛɛ, ne birthday no ase a ɔmo ne polisi sahene mo kɔbɔɔ pɔ no a, yɛkɔ baeɛ a na yɛde sɔfo Owusu Bɛmpa kɔtom, hwan na ɛnim? Wo deɛ wonim a ka w'ano tom, yɛn Ah, nnim oh, deɛ me, me, ɛkɔto me, so. me, menim sɔfo bi a ne birthday ase, ɛnneɛ sɛ sɔfo na ɛdi ne birthday no wɔ invite nkurɔfoɔ. Ɛhɛn, Eh, oh, yes. eh, Prophet Kusi Boateng. Yɛ, yɛnim baabi a ɔmo bɔɔ pɔ no, ɛno ano no. Ah, ei. Ose, ei, yɛn nsɛm wɔ kurom ha o. Ɛnna ɛnyɛ nwanwa sɛ Kramoni sɛ ɔwɔ spiritual father wɔ sɔfo, ɛnyɛ nwanwa. Tumi a wopɛ nti woapo wo som. Wo deɛ yɛnhyɛ aseɛ. Dabi, Na. nkɔmɔ no anea hyɛ aseɛ no o. Ae, Kwame, wonim Ah, biribi? tumi nti Kramoni apo ne som akɔfa Kristoni ne spiritual father. Na wonim, nyɛ ɛno na ɛkɔ so yi, tumi nti. Ah, hwan no no? Nyɛ Bawumia, yɛhwehwɛ no koraa yɛnhu no. Ei. Woatwa w'anum wɔ kurom ha, atwa w'anum, Ah, atwa w'anum, ɛnɛ dabi hwɛ o. deɛ ɛsi de ayɛ wo. Ah, ah, Bawumia, mo, mo hwehwɛ no agye deɛn? Yɛhwehwɛ no ama no akasa afa dɔla ho. Ah, so ɔkaa sɛ wakye no no? Ɔ, ɔ, dabi sɛ ɛhɔ no deɛ, wɔn sɛ ɔde ma Asante Apiatu. Ɛna Asante Apiatu no, yɛpamoo no de ne kurom ni Ɔpɔnboa no baa meboa. Mhm. Nti ɛm sɛ Asante Apiatu kɔ no, wanyɛ dɔla handing over no amma ayi, Ɔpɔnboa no. Nti Ɔpɔnboa no hɔ no na ne yɛnim sɛ ɔno nso kɔ no, so ɔde ma Dampare o, so ɔde yɛ dɛn o, ɛna ade no ate gya. Nti yɛhwehwɛ Bawumia no ankasa bisa no sɛ, time a ɔkɔyɛɛ the Cedi lecture no a na ɛyɛ 50 page document no, solution no a na ɛwɔ mu no, paper no ayera anaa? Ayera a Eric Adjei mewɔ copy, mede bɛma no. Wote aseɛ? Ɛna ɔnam kurom ha, ɛna asɔre a wɔkɔ na ɔbu nkotodwe na ɔgye mpaeɛ. Adɛn, yɛde mpaeɛ na ɛte sidi? Sɛ sɛ bia wɔn kaa sɛ mpaeɛ no a wɔgye no yɛ sidi ho mpaeɛ bia na yɛ. Ɛnɛ ɛnɛ SS foɔ kɔ yɛ entertainment wo frɛ Bawumia ɔbɛba mampanin ɔnya bi ɔbɛdi nti. SS foɔ entertainment. Wo frɛ no ɔbɛba yes sɛ ɔbɛhu sɛ obi to aba wɔ hɔ but yɛato aba. De ama political party mfie 6 mu nea wei. Nothing positive. Na Kwame, sɛ deɛ ɛyɛ koraa ne ɛnyɛ nsini ne mpoadie kasa na ɔmo sua no. Ɛno koraa na ɛda akoma seɛ no. Ɛno koraa na mepɛ sɛ yɛba hɔ no. Na obi fii sɛ gyama mohwehwɛ mampanin abɛdi akyire Bawumia no, mohwehwɛ ne sɛ questions a wɔde maa Kwago sɛ Mr. Bɛkoe Ata, Nyame mfa ne kra nsie, a wansɔɔvo a wɔto anananom wɔ nseɛ do no. Nka bi a mohwehwɛ question no ana mode ama no sɛ agya chief examiner woa na ɔsɛte question no, nipa a ɔbɛyɛ ansa no nni hɔ deɛ, ɛneɛ ansa ma yɛn. Kwame, wahu sɛ ɔmaa no 170 questions. Ɛna examiner biara de ne question baeɛ a na ɔwɔ ne marking scheme boa. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti ɛno ne yɛhwehwɛ akoa no sɛ masa yɛ pie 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 pie. Na yɛhia past question nonsense no. Ade no 170 na past questions anaa meboa? Eti fa answers ne bra ne yɛn compare so a wadwane. Ɛna wobɛte a adeɛ bɛte yɛ sɛ ɔnam north break the eight, obɛ break two sɛ aka 2 years. Hwɛ, ma menka w'asɛm. Just last week yi a anaa yɛ this week kora na ɔmo start Asante Region to abɔ no. Ɛyɛ this week ya. Yɛ amanpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔkɔ kaa na nyansini kasa no. Aha, ɛno na yɛreba so no. Very good. Ɛnnɛ sɛ wohwɛ, okay, yɛmfa nkɔmmɔ no mfiri NDC amanyɔkuo no press conference a mofrɛeɛ. Ee, Kwame, mesese nkɔmmɔ yi ɔda wo baabi a ɛhyɛ aseɛ. Oh, sɛ yɛsɛ aboa a wɔnna yɛ na ɔtutu mmirika kɔnya ne deɛ wada. Kwame, mase yɛnhyɛ aseɛ, yɛnhyɛ aseɛ. Yo, wode mampanin de ahyɛ aseɛ yi, mampanin aba ama Eugene Ahen a ɔyɛ bɔfotene wɔ nkitahodie wɔ Jubilee House. Wɔgyina mampanin anan mu na wohwɛ dailies no a wɔde aba akyerɛ mu sɛ nkurɔfoɔ na agye mampanin ano asi bɔne. Mampanin did not intend to probably insult anaasɛ ɔka kasantwie bi, mpoatwa bi anaa Kumase kasa ɔretu wɔn kuwa, na mmom no wɔkyerɛ sɛ adeɛ no wɔbɛyɛ. Ai, Kwame, meda ase. Deɛ ɛdi kan, mɛkyea Ghanafoɔ nyinaa na menkyea wo ankasa nso. Wobɔ adwuma. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, anidie kwan so. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɔne n'apamfoɔ, momfa obuo mma Ghanafoɔ kakra. Wonim sɛ deɛ ɔkaa no sisiɛ no, ɛno koraa ɛsan yɛ atɛnnidie ma Ghanafoɔ nyinaa. Saa. Sɛ ɛnnɛ mampanin atenaeɛ pɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛ Ghanafoɔ a, greater proportion of the citizens ɛte akankasa ase. Still no kasa wɔ akankasa mu a yɛyɛ nte aseɛ. Pɔtɔ kasa mu yɛ hearing impaired. Gye sɛ ɔno atenaeɛ san de communique ba sɛ yɛbɛkyerɛ deɛ ɔkaeɛ no ase. Ɛnyɛ atɛnnidie. Sɛ bi a wɔkyene ebi a na obi agyina no asi bɔne. Kwame, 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 nsuo nnyina yɛasom. Yɛyɛ Ghanafoɔ. Me Eric Adjei meyɛ Akanni, meyɛ Bononi. Nti ɔno pɛ sɛ kasa na ɔkaa wɔ Tech FM no, ɔsan bɛbɛ bɛkyerɛ me me Eric Adjei, me ne abonomfoɔ no a yɛgu ha no a yɛte Twi anaa Akanfoɔ no a yɛte Twi no, ɔpɛ sɛ ɔbɛkyerɛ yɛ aseɛ. Ei, mampanin, bu nnipa kakra o, sɛbe. Ah, yɛwɔ ɔman mu ha, ɛna wokɔɔ Volta Region, wobɛkae? Ɔhene kɔkaa Community Day Senior High School asɛm no. Kwampuadi a ɔde dii no, Mampanin Akufo-Addo asɛm na meka yi. Woayɛ wo ho papa a wote fie, wo mma bisa wo adeɛ a na wodi mpoa. Wo mma no ka biribi a ɛsɛ wo mma mmu adeɛ. What sort of behavior is this? Sɛ mensɔ obi nsa so ɔnkɔ nkɔto aba ma me. Na wowɔ aka asɛm a ɛnte sɛ awie a, woba abɛkyerɛ sɛ kasa no a ɔkaa no yɛyɛ nte aseɛ. Wowɔ sene aba abɛkyerɛ mu. We need no explanation. And what I am telling you this morning is sɛ Ghanafoɔ asosɔ Owura Akufo-Addo so dodo. Ɔho, ɛna obedi Ghana akonnwa no, onim sɛ ɛyɛ fie akonnwa na odi, ɛnyɛ Ghanafoɔ nyina dea. Enti wohwɛ kwan a yɛfa so treat ahemfo no a, ɛyɛ different from how we treat our presidents. And the hypocritic nature of some of the top leaders in this country. Sɛ papa wei startee yɛ a ɔrebɔ ɔman no, yɛanya mpanimfoɔ ama ɔmo ankasa. The likes of Professor Matemo, anyansafoɔ ee, ɛna ɔwɔ hefa? Kwame. Yes, sir. The likes of Professor Matemo a yɛyɛ te abɛn mu a na ɔmo fra anyansafoɔ no, ɛnɛ Professor Mate watoro mum. Yɛyɛ te akonnwa so a dollar ɛnam 3.7, asɔfoɔ no a na ɔmo de dollar bɔ mpaeɛ kye no, where are they today? Yɛkɔgyee Gitmo 2 baa kurom hɔ a, Caleb Wusop Conference yɛɛ press conference sɛ President Mahama sɛ ɔde compassionate heart na ɛkɔgyee wɔn bae, nka ɛwɔ sɛ ɔde common sense ka ho no. Where are they today? Ɛnea ɛnnɛ yɛasosɔ no so saa ara na ɛnnɛ wadane bosom ama ɔman no na yɛsom no. Enti hwɛ nsɛm a ɔkɔkaa no Asante mantam. Ɔka wieeɛ ara pɛ, another useless minister under the Dabi, watch. dabi, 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 Eric, Eric. Anɔpa yi deɛ useless deɛ ano ɛden. Ah, Wada na no. wonyɛ useful a wonyɛ useless. Me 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 pa kyɛw. Ebi a Okay, ɔnyɛ sɛbe. useful, ebi a no ɔnyɛ useful ma wo, but Kwame, wonyɛ certainly bi useful a a woyɛ ɔbɛyɛ dɛn? useful ɛde ama nnipa bi. Mesrɛ wo. Kwame, Yes, sir. Kwame, made ato me nua panyin no. Meda Na ase. wonyɛ useful a woyɛ dɛn? Wode ma me, woyɛ dɛn? Ɛɛ, nti ɛna wokɔ w'anim yi. Daabi, Kwame yi, wonyɛ useful a woyɛ deɛn? Ɛna Eric ɛna meka sɛ, wohu sɛ ɛyɛ relative ho. Ebi a na ɔnyɛ useful ma wo, but ɔyɛ useful Mate, ɛma obi. mate, mate. Another tribal bigot yɛ a ɔyɛ minister ɛwɔ n'aban mu. Owura Matthew Poku Prempeh, Napo. Ɔno nso hu nsɛm a ɔsan kɔka no Asante mantam wɔ berɛ a na mampanyin te hɔ. Saa asɛm no na Ɔse saa asɛm no na yɛne communicators bi atwetwe nkɔmmɔ wɔ mu bisa sɛ me mete Napo deɛ ase no a wɔkaeɛ no, mote ne sɛn pɔtee a sɛ mokɔtu no Napo verbatim a se aha? Yɛyɛ ne obiara a yɛde ne ba, na President Mahama mmom ne yɛde ne ba, na ɔno no bɛkyerɛ nyansa. Na hwɛ Napo a ɔkɔkyerɛ Mahama nyansa. Ah? Kwame, hwɛ Napo, Napo a ɔkɔkyerɛ Mahama nyansa. Ah, nyɛ Napo na na ɔyɛ education minister a ɔkɔtɔɔ mathematical set ɛmaa students egyaa sɛ yɛbɛprinte textbooks ama wɔn no. Kwame. Yes, sir. Yɛnya textbooks nsua deɛ a, yɛde ma set ɛsolve questions. Enti sɛ wo common textbooks woantumi amprinte amma Ghana nkwadaa for the past 4 years a wodii ne office, ba wokɔtɔɔ mathematical set ɛsan printee past questions sɛ nkwadaa no nsua wɔ a na resource pack ɛna akyerɛkyerɛfoɔ de kyerɛ adeɛ, na woba abɔnten sɛ wobɛkyerɛ Mahama nyansa a, na wo nyansa wɛn? That is the question. And Kwame, take this from me today, kakra na aka ɛwɔ yɛn anim no, wahu, if you dare to attack President Mahama, some of us yɛbɛ attack you a thousand times. Hey. Oh yes, I'm telling you, because enough is enough. We are in a nation a yɛwɔ into crisis. Yeah, yɛwɔ leaders are, instead of them to tone down, to be given reasonable comments no, they be almost nipa ahorow ba because they are living large. Ɔno no ɔntɔ petrol, ne fridge mu no kako wɔ mu a nyɛ ɔno na ɛtɔ, polish ɔde polish ne shoes nyɛ ɔno na ɛtɔ. Ɔno Ghana aban na ɛfa ne ho ka. Eti me nua no a ne ho kyerɛ na nka ade akye a ɔnsusu sɛ aban mu panyin bie na no ɔbɛka asɛm a ɛde abotɔyɛ mu bɛba no, ɔmbɛbie ɔmo ano pɛ kasa kankankankankankan na ɔmo ka. So look at the caliber of Napo insulting the intelligence of former President John Dramani Mahama. Wo Napo, sɛ sɛbi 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 mpere biasa, Mahama na ɔde anyinam ahoɔden ne kɔsii pipɔ yɛ ɛnɛ wokɔtena hɔ a w'ani gye no, ɛnɛ wo sɛ wobɛkyerɛ ne nyansa. Na wo Napo ayi kanea korɔbɔ korɔbɔ kɛkɛ koraa na ɔmo ntumi ntua light bill no, wo nyansa mu no nyɛ dum ne yɛdum kanea no. Ah, yɛdum no almost one month. You couldn't get any brain to negotiate with the people. Ne yɛda sum mu, apemfo a ɛkɔ asopiti a yɛnya kanea nyɛ ɔmo operation na nipa ewu. Wo wobɛkyerɛ Mahama nyansa? Ebiem, Owura Matthew Opoku Prempeh, wokae sɛ yɛkan budget, I think that was in 2021 or so, ɛna awerɛfire baa na yɛn nuanom Volta Region ɔmo akwantempɔn yɛanka ho asɛm. Wokae saa asɛm no? Wabere a ahemfo no bi kaa ho asɛm a Voltafoɔ no bi yɛ sɛ yɛyɛ dede no, na po kaa sɛ finance minister nim na ɔka sɛ otie deɛ Ayigwefoɔ no ɔka no a, ɔbɛma Asantefoɔ ayɛ demonstration atia no. So such a tribal bigot, ɔno no yɛsɛ ɔsɛ onya vice president ɔpɛ nka ɛbɛyɛ yɛnyi ne running mate, yɛbɛkyerɛ ne level wɔ kurom ha sɛ ɔsɛ ɔmu obi asɛbe. Na wo no wo bɛkyerɛ President Mahama nyansa? Obi a wotumi ka sɛ finance minister ɛfa ka yɛn nuanom Ayigbefoɔ in the budget a, wobɛma Asantefoɔ ayɛ demonstrate. He talks as if he's in control of Asante Region. And why I'm a bitter man, because hwɛ yɛ politics na yɛyɛ no, Kwame, ɔpɔn deɛ yɛyɛ nyinaa sɛ onim sɛ yɛne ɔmo yɛ nnamfoɔ. Saa. But wopie abɔnten a, don't portray a character ɛma wo followers ne nte sɛ yɛyɛ atamfoɔ. We are not like that. Because yɛte kurom ha yi, nsɛntwerɛfoɔ namfofoɔ ne nsɛntwerɛfoɔ anaa meboa? Asɔfoɔ namfofoɔ ne asɔfoɔ. Mɛtifoɔ nso yɛ nnamfoɔ, driverfoɔ yɛ nnamfoɔ, yɛn saa na ɛteɛ. Eti politician adamfo ne hwan? Politician. Eti sɛ wopie na woka nsɛm bi a ɛde ntitimu na ɛba nipa mu a, meaning sɛ wo no wohia adwene, ɛwɔ sɛ wodwene. So we are telling them today sɛ where we are as a nation, beebi a yɛduru asɔman no, yɛhia mpanimfoɔ ne akandifoɔ a wɔn kasa ɛde abotɔyɛ ba. Kwame, wotie me paa? Wakyɛ me tie. Because meda sɔre yie, I'm a business man. Dollar na mmerɛ bi a ɛkɔ atwa mu kɔ in 2017, mobɛtena akonnwa so a, na ɛda bɛyɛ 4 cedis no, ɛna ɛkɔ 15 Ghana cedis. Eti business man bi te sɛ Owura Ɔsɛ Kwame Despite a wabie nnwuma ama nipa nya bi yɛ no, ɛbɛwe ɔno atwɛn na po because ɔno nyɛ aban na etua ne ka, meboa? Because kɔ sisa dollar na ɔde yɛ ne investment a, nyɛ aban na ɛde dollar no ma no. But we have these people in government a ɔmbɛtena ase anka ɔmo adwen adwempa aba yɛ sikasɛm ntotoyɛ no ayɛ dɛn adi yie, and yɛ the exact people a, because NPP babunu bi asi so ɔyɛ presidential material. Ɔmo problem baako no, obi anya si so odi president yɛ yie nti ɔmo nya hyia obi ehu ne ho sɛ ɔyɛ president, shadow president, na ɔmo de tete hɔ. So instead of them to sit and reason no, dibia na ɔmo di ne kokoti ne ahantan ne dwɛ kasa ɛna ɔmo ka ne kurom a. But we are telling them, I like how the bitterness is coming out of late. Ɔn sɛ mampanin ɔkɔɔ Global Concert no, ɔsɛ NDC foɔ na ɛkɔbɔ ne tutuo. Wokaa deɛ NPP foɔ no kaeɛ no? Na n'ano nso ɔnam Kumase a ne yɛbɔ ne tutuo no, ɛhɔ so NDC foɔ na ne yɛgyina hɔ, ɛnyɛ saa? Ɛno no, yɛne Honorable Collins Owusu Amankwa adwetwe nkɔmmɔ ma ɔkaa sɛ adeɛ no na ɔno koraa wɔdi mu bi. Ɛyɛ nnipa bi a personal agenda bi obi pɛ sɛ ɔkari, ɛna ɔno ara de camera ne hwɛɛ ne so, ɛna no ɔno ara ka voice no ɛwɔ akyire na nyɛ deɛ na the masses ɛyɛ no. Kwame, me send you videos ni bi ana? Mpakyɛ, ɔfa ma me. Me mɛ send you. Kwame, hwɛ ma me, wahu ɔmo suban na meka bi ani o. Wakɔ stronghold, yɛbɔ otutuo. Nka mampanin konya akwanya a ɔkasa wɔ Tech FM no. Nananom Asantema, yɛpa mo akyɛw. Yɛbɛka kyerɛ mo sɛ yɛte sika so so ɛkɔm deɛ. Ɛyɛ nɔkorɛ sɛ yɛte sika so. Na ɛma mo bɔne a mebu nti nneɛma bi nkɔ yie. Na mewɔ gyidie sɛ mmerɛ kɔ n'anim no, nneɛma bɛsesa. Woka wei a, Asantefoɔ bɛbɔ otutuo. Kwame. Na ɛyi na pa asɛm yi a baako yi a mokae wɔ press conference n'ase sɛ sɛdeɛ yɛsen sɛ akokɔ wɔnim afutuo a wɔnkɔka nkyerɛ kɔkɔsakyi sɛ ɔmmerɛ fie na ne nua no, na moka kyerɛ Napo sɛ ɔno nso so wɔ nyansa bi a wɔpɛ sɛ wɔde ma obi a ɔmfa nkɔma mampanin abɛdi akyire Bawumia. Ɛnsɛ de sɛ bi running mate. Ɛyi ano nyɛ hye dodo. Yɛsi ɔsi wɔpɛ running mate mbawo na ɔde ɔhwɛ nipa mmienu wei a, ɛnɛ Ghana deɛ nka ɛbɛkyɛ Afghanistan sɛ Bawumia yɛ president na Napo yɛ running mate. Na dɛ na NPP mu manya obiara sɛ nsɛ ɔwɔ nyansa bi a ɔmfa nkɔma no sɛ mampanin abɛdi akyire. Na kurom a yɛsɛ wɔn na Ghana fɔ hwehwɛ no nyɛ mampanin abɛdi akyire. Kwame, I am telling you say in the political history of our country, wopɛ obi a ɔde anumtwa ɛba Ghana manyɔsɛ mu, ɛba Bawumia. Ha? Ɛwɔ deɛ ho. Ɔbrande anumtwa ɛna ɔde ba in politics. Yes, yɛte kurom a nti Bawumia maa yɛ no ne yɛ ne Ghanafoɔ a wɔasua sikasɛm ne yɛ ne economics in this country. But they branded the man as if sɛ ɔno firi different planet na ɛba. And look at how he spoke. Na wɔ organize lecture, distinguished speaker series. Okay. Na Professor Yanka mo yɛ chairperson. Okay, those days no. Wɔ pollute Ghana students adwene na hwɛ deɛ ɔde ayɛ ɔman no. Eh? Na sɛ yɛka a, na o deɛ ma me mu bɛwei kura nkyerɛ wo, Kwame, wonim bi. Yɛse sɛ ɔhene so a, nyɛ adeɛ bi a na ehua. Nti meka akyerɛ Owura Matthew Opoku Prɛmpɛ sɛ ne hwene so a, ɛnyɛ adeɛ bi a na ehua, ohu bi ɔmmɔ ntra. Because level na yɛwɔ mu sisi a no, yɛnyɛ ne sɛ kane afe no a ne yɛka fa Mahama ho a na wokɔ no. Saa level no yɛtwam sɛ mema ka 1992 NDC no deɛ, yɛgu no. Saa model no aba no deɛ, ɔbɛyɛ bi ɛbɛma kyerɛ squarely, and don't be thinking sɛ moyɛ reasonable than us, because yɛne mo ana tena classroom sua adeɛ, yɛne mo na ɛkɔɔ P1, kɔɔ P2, baabi yɛnam nyina yɛne mo ana te, but yɛpie a, ahantan ne dwa nti no, asɛ mo adwe mu dɔkyɛn yɛ. Ɛno na ɛyɛ problem no, and we won't koto. Okay FM 101.7.